Grace, nothing. My open. Why am I bonny? Oh, sorry. Mama, sorry, but my own. Grace, nobody been there, so I also sorry. Grace, Cassanita is no one why. So the other band, what catch you away? My pastor is a bonnet, my young voice for my Grace. And then as a man, I catch a what's my name? The mama paper said a man. Bishop Leanda. Grace. Elder. I do a beginning. Nyasan ke do a beginning. Nenso moda chinti. Nam do a beginning. Ayo wo Grace. Ena kunadu. Ena ge ba kuna ya otono me fence. Fie. Ya dwen ho se mo ye ma mo wo asoro mo som. Mo na mo prepare so dem. Abontie koreba ba. Enkunye asofo nyina be kɔ. Amna mo twi nkunye. Yentimi nka se enyamesum ti yenya mo saa. Ese padwuma bi ma mo ye because mo dwuma mo ye enye. Nti adwene ho no ne kɔ ye se ne saa tie dia. Yema mo nyina 20 million. Amon fa nya dwuma mo fi mo timi. De be na mo so mo bra be si. Papa yi frame me ka kire me se. Mo yi nipa. Mo ya be fu. Pastor James me be fu. Pastor James why sir? Grace. Nipa di diwie. Ka se. Eno na nchen. Mr. Afram. Who said our baby? Papa yi miska. Also nya scholarship. Nti yankate di D2. Se ni sanete di yemfe bi asori kankan. Yemfe moano. No ko school no bia da achi bia so ba mfaso. Asem a sofu yi kache ni se. Owie school na. Okon ba bia. Ofu me bo aso. Nti hu hia se dia so sika be boa no. Nti de no kan nyina ne se wa yen. Nti me moano mpam ne mfi. Na mo de be boa nyina ne se. Ehu so ne hire no. Eye adamfo. Utimi kofi ho ene mi amebai. Utimi ko atini time. De person yen se. Oku wura ne dem. You should condom. I'm the other. Tie me. Emo kontu. You should condom. E de egu ho. Wodi ku ho wia. Wa frem. Ene de wodi enyo asem bi. Wodi condom ku ho wia. Wa frem. I know such as se asa onu wada. Fabage. Sebe Yesu e kon fa so be wuye no. No ba kini ma. So utimi yes hadina. Ye ba boa. Isaisi ka wi. E mana ngachi. Nimsi na me ba boa ma de obe bia ba koso. Above 5 million. Don't worry. See, wait, dear. But dear, me better will be your mamma. Would you be a never good year? She be a
Onya ba yesu banyachire. Topo beze pataje baba na chama chare kwa makamezo na baba beze. Baba na bebe pataje. Grace. Tell me. I can't go here and Grace me baby. What is that? James, the poucho. When you show you them for the man will say, the different swap. Now, and some little baby say a bishop and a dapoku. One and one can, one man, someone yes, honey, many now. And in your daddy. Your poor council meeting and simply in our daddy. Pastor, and so for him in our jail. Obekase emlebi ye ko kan simeti eye edapoko obeki kan simbia e ma me kram busa na se na me kase mani san wo se mani wo ni san am si da bi mani san wo so ni san na me kan den se wo timi kura ana se de ka ho se ni nyina na plan work na e ko so mesiro so be je bi pia manaka na wo afo ni tu ye ko nyakopon ni who any magicians by your bay? A quite a Saturday fast. As you mean, Nachi, or say, woman, your way. So, I know Basakai, a Nebia, a buyer bisu about one. Say, what vessel, what Bruno, no figure for Bruno. Trenima, a crosswalk. Now, I won't run and make up my about Mose. Just some mistake in me, Peter. Let me go and come about more. Get from a poor soul. Tell my son, no, one year a Christonino, who's in the near game. Sana, 7 years no money can. And so a chiller obey a sofa, no good one also. The man. But I remember many a beer was side in bar. Just some mistake in me, maybe. This will be a passadia and make classino. Now, some Bano Kurano. Some will make a canic of Michelle and feature beer. And then can be classino and cobetinino, one not Walibua. And cobetti a G. Kurano, no clanker, what way.
akobeda labor ward na me mo abota labor ward ene akobeda nanso ni nyina aba na me kola we ene na ejejime eso pia me kola we intimate me amoni bi akola na to me sintudua tina me ka se wo dipim asa jade na manika Pastor James we ama de ku sigi ni party sese esum woni petre mu papa kuri wo wutiro sese nyankopon mo dinkunu mo atamfo nyina ni maguase ene onyame ahye munyam onyame mo atamfo nyina ni maguase onyame na ahye munyam onyame na ahye munyam o we nyina onyame na ahye munyam Pastor James esra no kura de hwe se ne de no kura da di no kura ensuma hwe bishop oni erda pokunum wo mun ko to kan ne na braba ni nkontom pa de twato so no hwe enne hwe wadi nkunimu enu so nti ni aba ye bae so a cancer ya chance ye nyina ya dwena ko benkurum se enna ma yaka de ne eni ya de ene hwe ye otie so fo pon ko nwa wo ne de ma wo me na mbe bishop no shop no kre sinamesa ya dia to mo a chese nye bi ede mo onyame ti ase apa kre me eja asem no ni nyina to atwa bibia ende ma ja bibia manaka Praise the Lord. bishop dia ba mu dia ene chese no ano no Bishop no dia na mate ase asem aye kase dan wo bre bi achim mana na matasa amen na onyame asem o kan se dan awo bre na chi mana na matasa da me dimi buso patare me hye na me kai buso chen na me to aseda na me urade me da wase onyame nshira ya ma so ya se mu Yesu dimu ena ye takesie awo ya fafe praise the Lord and say every day church ya pastor James ya kan se bebre eto so wa fa e ma bi yesu atomana yesu ayete Nina Sana and the Caribbean. Abafono Sana the Caribbean. Praise the Lord. Abafono what is that? Say yan kasa your bishop.
waba bɛka nneɛma bi adi akyerɛ mo. Jesus.
yɛda awurade ase sɛ w'ani di kyerɛ akyi de abɛsi na wie a ɔhu sɛ mete ayi mete bea asesa na nka meyɛ apostle nanso awurade adom nea nipa amu no nea nipa amfa nyɛ hwee no ɛno na awurade afa ahyɛ n'animonyam ama me a mete sɛ abiri a me ne wo kasa yi yɛayɛ me bishop a mesi a me ne wo kasa nea ɛsɛ sɛ ogyidi ni me nua sɔfoɔ asɔre mma ne asɔre mpanimfoɔ wohu ne sɛ ɔtae ne amanneɛ deɛ ɛka kristosom ho ɛhom ne asorɔkyɛ ɛbɔ ɛwɔ nipa brabɔ mu no ntumi nya ho hwee wɔyɛ dɛn ɛbɛbɔ but ɛhom ne asorɔkyɛ bia mu no Jesus wɔ hɔ sɛ wofrɛ no a ɔbɛkasa okristoni ɔsɔfoɔ me nua gyidini sɛ wokasa wobɛdi nokorɛ ɛwɔ abrabɔ no mu a ɛyɛ dɛn ayɛ a yɛbɛtaa wo sɛ wo sɛ wode nokoradie ɛbɛyɛ adwuma a ɔtae ɛbɛba but ne nyinaa mu no sɛ wobɛgyina ɛwɔ wo mudie mu a at the end of the day no onyame de nkonimdie ɛbɛma wo wohwɛ ɔsɔfoɔ na asɛm aba yɛtwa ntorato so na wo nuanom asɔfoɔ koraa no ɛnsɔpɔto ɛlidiw ɛma yɛde abankaba gu nsa ɛde wakɔ prison ano ɔden paa oyere korɔ ɔda akokom kora sesa ne nneɛma afirifie ɛkɔ onyame ayɛ wadom wapagya asɔre kakra yɛabɛka asɛm ama nnipa no nyina gye bu ama no aka wo nkwa wɔ asɔre dɛm mehu ɔtae a ɛbɛtumi ato wɔ ano ɔden akyɛ hwei but at the end of the day no ɛno na manya me bishop a medi sɛ wo so de nokoradie ɛbɛgyina a ɛmu bɛyɛ den yɛbɛsɔre atia wo mpanimfoɔ ɛne wo nkɔ bɛnkuro mu nkankan sɛ asɔre mpanimfoɔ adeside sɛ bia yɛpɛ sika bi de ayɛ biribi na wo nso wonim sɛ nokora mu ɛni kwan sɛ ɛfa saa sɛ woka sɛ wogyina ɛwɔ nokora no a ɔmbɛtan wo nanso sɛ wogyina at the end of the day no awurade de nkonimdie bɛbrɛ wo mepɛ sɛ wofa asuadeɛ ɛwɔ nyikyerɛ a woahwɛ yi mu na wohunu sɛ wobɛma nokoradie ayɛ wo fa pɛ mu a sɛdeɛ sitie biara no awurade de nkonimdie ɛbɛba baabi a wowɔ biara a wotie me anaasɛ w'ani ɛhwɛ me a wowɔ amanneɛ mu mekyerɛ deɛ ahum ne asorɔkye bi ɛbɔ w'abrabɔ mu a woyɛ apaaba ɛwɔ kristosom no wona mepɛ sɛ me ne wobɔ mpaeɛ awurade mebɔ mpaeɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu Bible sɛ wosoma w'asɛm ɛma ne kɔdii tumi mesoma w'asɛm a ɛkura tumi ɛkɔ anuanom nkyɛn nea ne deɛ ɛyɛ yarewa w'asɛm kɔsaa yareɛ nti asɛm yi ɛnsa wɔn yareɛ wo ma ntam piam ayaresa ɛnyɛ adwuma nea ne deɛ yɛ sikasɛm awurade woyi apataa ɛbae sika firi n'anum ɛde mae mehyɛ ɛde to w'abrabɔ so sɛ w'adwuma ne wo sikasɛm ɛbɛpagya awurade yɛfrɛ ɛmu atoɔ wo na woma deɛ na wotwa kora awe onya wotwa ɛwo ba awurade ma akwan biamara ɛwɔ Jesus Christ din mu onyankopɔn adeɛ ni hɔ ɔma ne ba oni frɛ ni a na ɔne ani ɔde nɔteɛ ɛfra ntasuo ɛde yɛ ani wa yɛyiw paahwi onyame ɛntwomra fie ɛwɔ Jesus Christ din mu menam saa kwan so ɛhyɛ nhyira pono ɛde to abrabɔ so adom no nti amen Baby,